akɔkye no bi nie. Time mmarahyɛbadwani wɔnimɔnyamfoɔ Sulemana Adama de ato dwa sɛ ɛnɛ wokɔ nsɔkɔ a yɛwɔ 60 bed capacity ayaresabea bi a bɛpem nnɛ nkanea ho nsɛm akɔ atwe ama wɔn. Dwamtirani ɛma Parliamentary Select Committee, ɔno ɛne Honourable Nana Yaw Afriyie, ɔde abɛto dwa sɛ aban yaresabea na ho bɛhia sɛ wɔn abɛtua wɔn nkanea toɔ. Ɔnimɔnyamfoɔ sɛ Chairman Sabo nso di aba sɛ wɔnte ntɛsoɔ ngu fam sa mfa ne tɛkyerɛma ɛmfa soame abatoɔ mpɛsoa so. Nyame yɛ adom wanyɛ adeɛ a mmarahyɛbadwa akonnwa ɔbɛpere bio. Eku ketewa NDC ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie, wɔn nsɛm a wɔka nyinaa ne sɛ ɛtoɔ bi aban no ayɛ sɛ wɔde ba no, ɛbɛboa bi, ɛmmoa bi. Asan so na ekuo bi a yɛfrɛ no sɛ Amnesty International, wɔn de akɔ akɔto Ghana aban no mmarahyɛbadwa fie anim sɛ wɔn srada anti-gay bill no, wɔn hwɛ na wɔn anye antom seesei. Soafoɔ a wɔno ɛna ɛhwɛ yɛ akwantempɔn soɔ ne wɔatwa ahoma mu ɛde asɔ abɔ fam Kasoa Winneba akwantempɔn soɔ no, ɛkwan no wɔfiti ase a wɔbɛyɔ. A Good Governance Advocacy Group Ghana ɛna de to Speaker of Parliament anim sɛ wɔn srɛ no wada IGP leak tape ho nsansɛm wɔ no abɛdwako a wɔn tena so ɛwɔ sɛ n'ani kyerɛ yɛn ho report wɔde to dwa. Yɛkɔ atɔyɛ mantam mu na ɛma adwadifoɔ kyerɛ sɛ ɛto a wɔgyegye no wɔ dwom hɔ no ɔntua adentia wɔmfa sika no mmɔ dwa no ho bra. Afoforɔ bi ka wɔn ho no yɛsɛ nkonnwa a yɛde bɛso mɔto no First Clinic, wɔn yɛ sciatica expert. Cloud Internet nso ɛboa bi, Mizu ɛne 5G drink ɛta yɛ akyi paa. Dr Abe ɛwɔ Tano so Apatrapa new site hɔ so wɔsɛ aba clinic sɛ yɛnka nkyerɛ sɛ stroke yadeɛ otu aseɛ koraa. Tabita Clinic nso neɛ Three Herbal Center, wɔde Three Core capsules ɛde aba, ɛna afei so mpa akyɛdeɛ wɔn nso ɛta yɛ akyi. Ayɛ ahyɛ no so sɛ yɛda mo live ɛwɔ Facebook, ɛyɛ Sompa 93.1, YouTube no ɛyɛ Sompa TV. Afei nsamodoɔ wɔ nyina da sɛ wopɛ bi no wakenkan a, wobɛkɔ www.sompaonline.com, wobɛnya bi no wakenkan. Asomfo mmienu a yɛatena ase ɛnɛ akɔkɔ ayɛ wɔ adayaw no yɛ ada yi, ɛyɛ me Akɔso agye wɔ akɔdeɛ Boaten mene. Ɔsɛ Yaw Aboagye Oforisu. Nsɛm no nie. Atan mmarahyɛbadwani wɔ nimonyamfoɔ Sulemana Adama de ato gya wɔ mmarahyɛbadwafie yi a wɔkyerɛ mu sɛ ɛnɛ yɛ awerɛhosɛm papaapa sɛ wokɔ nsɔkɔ yɛ no ɛwɔ Bono mantam mu a, ayaresabea kɛseɛ yɛ ɛfa nnipa bɛyɛ sɛ 60 ne akyire yi, nkanea ho nsɛm akɔ atwere de ama wɔnom. Wɔse sɛ wohwɛ mu, ayaresabea yi, ɛyɛ September abosom da no ɛtɔ so 6, afe 2021 no mu na wɔn bie no ɛwɔ Bono mantam mu sɛ nka ɛbɛfa nnipa na ayarehwɛ dwumadi atumi akɔ soɔ. Ɛfiri saa berɛ no mu, NEDCO de nkanea ho nsɛnsɛm bae yɛ akyerɛ sɛ electricity bill nko ara no sɛ ɔse yɛka wɔn aborɔ gu wɔ 7 billion ne akyire yi, ɛnyɛ sika atoa. Enti aka wo bi ama ayaresabea no ntumi ntua ka no, ɛna ama nnɛ NEDCO aba abɛtwa wɔn nkanea mu. Na wɔman Ghana yɛsɛ apɔmuden mu nsɛm da yɛabam na yɛwɔ sɛ yɛbɛgye nipa dodoɔ no ankwa, nanso so ayaresabea kɛseɛ ɛte saa nanso so bɛpem nnɛ wɔn ni nkanea no, na sɛ akɔakɔyɛ awerɛhosɛm sɛ wɔde to mmarahyɛbadwafoɔ anim na wɔn yɛ biribi papa bi de fa ho. Ɛberɛ a wɔn monyamfoɔ Sulemana Adama wɔde nsɛm yi to dwa a wɔ mmarahyɛbadwafie no, nsɛm sɛ yi ɛna ɔkan. Ɛyɛ district hospital a yɛbi ano 2021 September, na ɛnam sɛ ɛyɛ modern hospital nti, nneɛma bebree na ɛwɔ mu. Nneɛma no a ɛwɔ mu nso, sɛnea ɛbɛyɛ a ɛnsɛe nti, wɔn a wɔsii hospital no de air condition esisi ɛhyehyɛ adan biara mu sɛnea ɛbɛyɛ a medical supplies ne equipment ɛwɔ hɔ no nyinaa ɛnsɛe. Ɛno nso nti ɛma hospital no electricity boɔ no ɛwɔ soro da biara. But na aban ne tua electricity bill for facilities hospital biara, but nsɛn bɛyɛ sɛ June na aban de policy aba sɛ facilities biara ntua ne ka ɔde na aban no sɛ ɔbɛtua, ɔbɛ clear arrears na ɛwɔ hɔ no. But every June ɛreba biara no ɔntua, but ɛbɛsi nnɛ no saa arrears no aban clear. Ɛna bɔsɔmi biara nso bill no ɛba between 350,000 Ghana cedis to 500,000 Ghana cedis, that's all 5 billion. Nti accumulate ama no akɔduru 7 million Ghana cedis. Nti ɛbɛyɛ October, bɛyɛ October 13th, NEDCO foɔ no ba bɛ disconnect facility no for 5 days. Na facility na ne tɔ fuel ɛde gu ɔmo generator ɛwɔ hɔ mu, na ɛno nso ɛnyɛ sustainable. Nti within the month of 5 days no, na ɔmo abɔ ka almost 15,000 with fuel. Ɛma ɛ ɛ maa ɛma obi ɛfa ɛso hwere ne nkwa because ɔmo de no bɛduru hɔ no, by the time ɔmo refer na it was too late. Afei facility no yɛ referrals nko ara throughout those periods. Ɛkekaa biara na yɛne aban mpanimfoɔ hyiaeɛ. In fact, me deɛ me me appeal to the minister no ɛne district health eh, regional health director no sɛ aban no mfa ka no because na there was no way sɛ facility no bɛtumi atua. Ɛna wɔn eh, short gap measure a wɔn bieɛ nti ɛbɛyɛ sɛ nansa na mewɔ hɔ na yɛsan frɛ me sɛ yɛasan atom bio nti ɛtumu eh, Tuesday no wokɔhwɛ facility no a eh, all the things na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛ refer fa cases no nyinaa to Wankyi ne nneɛma nti ɛno nti a nnɛ ma mede statement ɛba parliament. Nyame adom nso, wohwɛ contributions ɛkɔɔ so a, ɛnyɛ time de so hospital ko a ayɛ sɛ ɛyɛ ayɛ national issue a. Ɛno akyi no na Onimuonyamfoɔ Samuel Okudzeto Ablakwa yi a ɔno yɛ mmarahyɛbadwani a ɔgyina hɔ de ma ɔmanfoɔ a ɛwɔ North Taa abatoɔ mpɛsoa so nso de n'ano too mu sɛ nnɛ yi wɔkɔ Aflao mantam mu a yɛwɔ ayaresabea dodoɔ no a saa ɔhaw yi wɔn nso wɔfa mu bi. Chairman of the Energy and Mines Committee has talked about the accumulation of bills and that we should look at the management style of hospitals across the country. But what the Honorable Chairman of the Mines and Energy Committee, my good friend, the Honorable Atta Akyea, who I have enormous respect for, failed to ask a fundamental question. Whose duty was it to pay? Who has accumulated the arrears? They were told in June that the new policy from the Ministry of Finance is that government would no longer absorb the electricity bills and that they have to raise the funds themselves. It is June this year that the policy changed. Only this year, June. Only June this year. I mean, it's a matter I have pursued because the Battor Catholic Hospital, Mr. Speaker, will you believe that their ECG bills, they have to pay 115,000 cedis monthly. 150,000. And sometimes their entire IGF for the whole month doesn't get to this amount. And they say that not too long ago, they used to pay just about 57,000 cedis. So the bills are going up. And we are talking about human lives. And you disconnect hospitals. Imagine you are at theater, you are being operated upon. It can happen to any of us. We are constantly on the move. You are touring your constituency, and God forbid there's an accident. They need to perform emergency surgery on you, and then the lights go off like that. Ɛno akyi no, Kyeamehene Abadiakyire yi a ɔwɔ mmarahyɛbadwafie, Onimuonyamfoɔ Andrews Amoako Asiamah nso de too dwa yi a ɔhyɛ ɔsoafoɔ yi a ɔhwɛ ɔman yi anyinam ahoɔden ho nsɛm soɔ sɛ saa haw yi wɔnhwɛ na wɔnsi ano kwan. Happy to hear that power has indeed been restored to the facility. But I think I will direct that the Ministry of Health and that of Energy should work together to find a lasting solution with regards to our hospitals in relation to their electricity bills. Because hospitals, whether you like it or not, are considered to be essential facilities and they should not power cut in whatever form. So I would direct that the Ministry of Energy and Ministry of Health should put themselves together and come out with Abusua wei yɛ Kyeamehene Abadiakyire yi a ɔwɔ ɔman Ghana mmarahyɛbadwafie, Wɔnomɔnyafo Andrews Amoako Asiamah. Yɛwɔ mpoano yi deɛ na ne anwea mu a ɛna yɛda so retiatia. Na afe a yɛwɔ mu ne bosome a ɛtɔ so nsia, June bosome no mu, ɛna soafoɔ a ɔno na ɛhwɛ y'apɔmuden soɔ, Kwaku Agyemang Manu de bɛto dwa sɛ ɛho bɛhia sɛ asopiti ahodoɔ no wɔn ara bɛtua wɔn toɔ a wɔde ne nsa de hyɛɛ krataa ase de ma wɔn. Na ɛnnɛ yi yɛnam kɔkɔte a asopiti a ɛyɛ aban dea no pii no ara na saa bere yi atwa wɔn kaneam akɔfa awerɛhosɛm paa de aba. Na mmarahyɛbadwani a ɔwɔ Afigya-Ase Asɔkɔre de abɛto dwa sɛ ɛkɔba no saa deɛ a, asopiti ahodoɔ pii no ara no, sika a wɔnya no sua. Ɛno nti sɛ wɔrebɔ wɔn ho bra na wɔatua electricity bill no, ano bɛyɛ den paa de ama wɔn. Na dwamtenani ma Parliamentary Selected Committee wɔ Health no, Honourable Nana Yaw Afriyie de ato dwa sɛ ɛho bɛhia sɛ wɔbɛtumi atua wɔn toɔ no ɛfiri sɛ aban yaresabea ahodoɔ pii no ara no, sika a wɔnya wɔ hɔ no, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Honourable Nana Yaw Afriyie, ɔrekyerɛkyerɛ mu no, sei na ɔdaa ne nsɛm adi. Ɛyɛ ministerial directive a ɔde ɔde. Honourable Nana Yaw Afriyie ne no na yɛhwɛ sɛ yɛbɛbɔ ama yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ nyinaa ate bie. Ɛɛ wonya mma yɛn no ɛɛ yɛnko nkɔ yɛn anim. Ɛno nti saa bere no deɛ aban yaresabea ahodoɔ pii no a ɛwɔ Ghana mam ha no wɔboaboa wɔn ho naneɛ wɔn abɔ wɔn ho bra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkanea a yɛde yɛ operation ne deɛ deɛ de nkanea di dwuma wɔ aban yaresabea no pii no ara no, wɔbɛtumi ate so mfasoɔ ɛfiri sɛ ECG foɔ no retɔn nkanea no de ama wɔn. Na ECG foɔ yi koraa nso nkanea nso wɔtɔn firi VRA foɔ hɔ na wɔn de adi wɔn dwuma. Ɛno te sɛ nkanea no paa deɛ, sɛ wode nkanea di wo dwuma deɛ a, na ɛsɛ fata sɛ wo ankasa no wohwɛ kwan pa a wobɛfa so a wode bɛtua nkanea no ka. Ɛno nti ɛnnɛ yi wobɔ ɔman Ghana mu ha a, aban yaresabea ahodoɔ pii no ara no, Nkanea no, ɛwɔ sɛ wɔn ankasa tumi tua ɛho ka. Yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya ne no a, yɛnya ne no a yɛbɛsa abɛbɔ de kyerɛ mo. Ɛno nti yɛnto akaseɛ no so. Abusua yɛtoa nsɛm no so na 21st clinic wɔnom yɛ sciatica expert paa. Wɔse ba no yadeɛ nketenkete mu ne akɛseɛ mu a wabene mu. Na yɛahwɛ ebia ɔde a wafiri aseɛ kɔsi so budget aban deɛ ɔde ama referral directive no a ɔde ɔde ama referral sika mo de aba dɛ nɛ yɛbɛ tiki ne yɛ examine ne yɛ establish broni bɛka the terms of work na yɛahwɛ for instance sɛ Deɛ ɔde baeɛ no, sei nti na wɔkaa sɛ yɛmmɔ wɔn ntua, na yɛahwɛ ebia ahoɔden a ɛfiri aseɛ kɔsi soro, wɔn a yɛbɛtumi ayɛ ne wɔn a wɔntumi, yɛnyɛ deɛ report akɔ, nti mempɛ sɛ mɛkɔ to that direction, but on the face of it no, deɛ menim no sɛ wohwɛ the way a health facilities no wɔn govern wɔn hospitals no a, there are some of the facilities a megye di sɛ at any time no wɔbɛhia aban mmoa a ebia ɛwɔ sɛ ɛboa wɔn. You know because facilities no nyinaa nyɛ pɛ but there are also some facilities nso a ɛwɔ sɛ yɛma wɔn tua because yɛyɛ budget no ɔmanhene I'm looking forward to a day we can probably discuss health sector sika a wɔn hia sɛ ebia wokɔ hospital wɔ Sontrɛ so wokɔ a yɛse oh wobɛtua development fee ebia two cedis anaa three cedis. Ɛɛm, nneɛma small small bi a wotua wɔ ho koraa, ɛno no ɛnyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ wotua. Na wohwɛ reimbursement a wɔde ma wɔn wɔ NHI, seesei a no wɔatu up to June. Na wohwɛ bi bɛka internally generated fund, wobɛsame no ne aba. Na wohwɛ sika a hospitals no bi nya anaasɛ ɔmanhene budget a yɛyɛ, wobɛhwɛ n'ani bere a ɛbere wɔ ebi so, sei wɔ bi so a, a wɔn ankasa no bebree ho popo a, ɔmanhene it's not. I'm I don't agree sɛ ɛwɔ sɛ obiara tua no electricity but I also agree nso sɛ some must pay ɛde ɛbɛyɛ dodoɔ no na ɛbɛtua because ɔmanhene you look at budget aban na ɛtua wo compensation ɛtua sɛ ebia wayɛ adwuma no bosome wɔtua wo ka okay good aban nso so watwa bi ato hɔ a ɛyɛ for capex for capital or asset investment equipment a wobɛtɔ ɛne ɛdan a wobɛsi, wo car a wobɛtɔ ne saa nneɛma no, okay, aban de aba. Na aban nso agya wo sɛ sika a wonya no, fa hwɛ wo ho wɔ hɔ, na wobɛduru no na akɔ workshop, na akɔ seminar, na akɔ conferences. Ɔman yi, wohwɛ a na wo ti yɛ wo ya. Wotie? Wohwɛ ara na wo ti yɛ wo ya. Na woabusa no sɛ, nti wo sika a mo spend wɔ nneɛma bebree wei no, wo sɛ wopɛ equipment wei, sɛ wotetee wei so na anka wode kɔtɔ equipment wei a, anka ɛbɛyɛ sika dodoɔ ama wo a wobɛtumi de bi ayɛ wei asan nso ayɛ wei. Na adɛn na monnwene agbo na wɔtete hɔ? Ɛnne a wote yei yɛ dwamtirani ma Parliamentary Select Committee on Health, Nana Ayiw Afriyie. Awerɛtoɔ nsɛm no so na Majority Leader yɛ wɔ ɔman Ghana mmarahyɛbadwafie wɔ Animuonyamfoɔ Osei Chairman Sabo Nsu. Papa mmerɛ bi a atwam wɔde bɛtoo dwa kyerɛɛ sɛ A Watena akonnwa no so akyɛ paa sɛ mmarahyɛbadwani anyɛ hwee koraa no, mfinhyia mmaako mmaako 28, 28 years, nie. Ɛ, wakɔ bi. Wahunu mu papa ne bɔne, deɛ ɛyɛ ne deɛ ɛnyɛ nyinaa no, nam so nti, ɛwɔ so ɔgyae na mmerante kwaa no wɔn ba no, wɔn nso ba bɛpere bie. Na asɛm no wɔde too dwa akyɛ, ne yɛnim sɛ ɛyɛ agorɔ, asa asɛmpa asa agorɔ, ɛna ɛho asɛm te kɔdaeɛ. Ɛno yɛkɔda sɔre yi a, Yɛwura Osei Kyei Mensah Bonsu yi a ɔyɛ Majority Leader ɔno akora yi ara soa me mpɛsoa so wɔn na yɛ mmarahyɛbadwani wɔ hɔ wasan so aba biom. Wasesa bio wɔ ntentɛsoɔ ngu fam saa mfa ne ntɛkyerɛma mfa dabiara da. Asɛm no a ɔkaeɛ mmerɛ bi a atwam wuo no wɔda so gyina deɛ ɔgyina sɛ mmarahyɛbadwa akonya no Nyame yɛ adom a 2024 ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛpere biom. Na adeɛ nti a wɔnimonyamfoɔ yi wɔrekasa no so mpakaseɛ bɔ mmɔden ne no di nkɔmmɔ kyerɛkyerɛ mu nsɛm pii no ara na ɔsane kyerɛɛ. Sɛ masɛne baako na ɔbisa me, anaa ebia mienu na ɔbisa me sɛ a, ɛte sɛn a, ɛnde ɛyɛ soronko. Afei me nso, ɛnyɛ nna asɛm, ɛnyɛ mmara bi asɛm a yɛadi ho nkɔmmɔ ara. Wo ankasa wo fidie so. Ɔyɛ sɛ menni akyinnye na me ne MPs no nkasa. Wɔn a wɔpɛ sɛ wɔnkɔ bio no, ma memfa krataa mmra na mede to wɔn anim. Na ɛyɛ a na ayɛ nkɔmmɔdie, woahu. Ɛnsɛ sɛ me mɛka sɛ menkɔ bio. Meka sɛ menkɔ bio a, adeɛ bio na mensan nyɛ. Woahu? Yɛ a na yɛ saa nkɔmmɔdie no nti sɛ wɔpɛ krataa pɔtee a, me ne bɛyɛ adwene sɛ ebia na krataa no nkɔe. Na dɛm nti na wɔka sɛ amma wɔankɔyerɛ ɛɛ primaries no. Yɛ a declare saa constituencies no orphan constituencies a wɔyɛ primaries no a, wɔka saa deɛ a, ɛne na me ne bɛyɛ adwene. Maka no sɛ ɛɛ nnipa no a wɔaka sɛ wɔnkɔ bio no deɛ wɔasi so dua sɛ wɔnom nkɔ. Na adeɛ no sɛ Kwame ɛɛ holiday some na wɔakɔ no yɛhwere. Abusua wei yɛ wɔn animuonyamfoɔ Osei Kyei-Mensah Bonsu, Suame abatoɔ mpɛsoa so, wɔn na yɛ mmarahyɛbadwani wɔ hɔ. Yɛtoa kaseɛ no so na yɛde ama mo a yɛde ani rekyerɛm wɔ Kasoa Winneba kwantempɔn soɔ, na ɛhɔ na soafoɔ a ɔno na ɛhwɛ yɛn akwan ne yɛn akwantempɔn soɔ Onimuonyamfoɔ Kwasi Amoako Atta, wɔde aso abɔ fam sɛ kwa yi wɔnhwɛ na wɔnyɛ dual carriage na wɔmfa mma wɔn, ɛne aha ɛkɔ nan na aha so rekɔ nan, ɛbɛma akɔntɛm-brantɛm aba yie paa. Na ɛno mu na wɔka kyerɛ ɔmanfoɔ nyinaa sɛ, Ɛɛ, kɔntrata no, wɔaka no kyerɛ no sɛ, ɛɛ, kwan no ankasa no, sika no ayɛ yera de, ɛno nti no, ɔm, abansa hansoɔ no, wɔnyɛ no ntɛmntɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghana amanfoɔ nyinaa akoma bɛtɔ wɔn yamu. Kwasi Amoako Atta kasa no, sei na ɔdaa ne nsɛm adi. Wufi Nkran koraa na wokɔdi dwuma bi wɔ Cape Coast a, na wo yam hyehye wo because of Sapato junction ne Burumbura nti, wotu kwan koraa na wo yam hyehye wo. Ɛsɛ sɛ yɛtumi yi saa ayamhyehyeɛ no fi hɔ as a country. Ɛmu baako and the most critical ɛne nea ɛnɛ yɛreba so yi because wohwɛ sɛnea nnipa brɛ wɔ Accra Cape Coast kwan yi so na ɔmanfoɔ reka ho asɛm ne adeɛ a, ɛsɛ sɛ aban yɛ biribi. Ɛno nti na yɛde very strong contractor no Nagfermot construction aba so. Nti yɛ starte from Kasoa to Winneba no a distance of 30 kilometres. Nti wɔn sɛ contractor no koraa starte de machines ba because machines a ɔde bɛba kwan yi so no ɛnyɛ agorɔ, aniberesɛm na yɛama no limited time to mobilize to this place. Nti ɛnna a yɛbaa ha yi, wɔn sɛ wɔastarte ɛ mobilize ɛba ha. Wofi Nkran koraa na wokɔ. Onimuonyamfoɔ Kwasi Amoako Atta ɔno na ɛyɛ soafoɔ a ɔhwɛ yɛn akwan ne akwantempɔn soɔ ne ne si yɛ pɛ na wode w'ani kyerɛ mu wɔ Kasoa Winneba MMDC sɛ ɛwɔ hɔ nso kyerɛ anisɔ sɛ wɔde wɔn support rema kɔntrata no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Basaha soɔ no nnoɔma bɛkɔ ntɛm. Yɛ assemblies no yɛ approve any physical ɔfɛn no permanent structure biara wɔ wɔ lane no do. Obiara a ɔdze no container besi hɔ biara so ɔyɛ aware dɛ yɛse yɛfrɛ no temporary structure osiandɛ highway fo na ministry woebotua kaw, ɔyɛ hɔn a hɔn ndzɛmba wɔ hanom na adze woebotua kaw dadaadaw. So realise dɛ wɔdze flyovers wɔdze ka ho na yɛgye dzi dɛ to control traffic no ɔbɔboa hɛn and I can also say dɛ dɛm edwuma yi bɛma hɛn youth, hɛn mberantsɛ a hɔn so wɔwɔ ha so woenya edwuma so wɔayɛ. Wɔn bɛhu sɛ ɛɛ ɛɛ machines no aba sɛ wɔn ba abɛyɛ kwan no egya abɔ egya abɔ egya nyame ayɛ adom a egya no aba abɛdu nti wei deɛ me hɔfoɔ po deɛ menyɛ sure sɛ ɛbɛyɛ problem koraa ɛno ara ne sɛ mɛ mɛ mɛtu wɔn aso sɛ ɛɛ ɔbɛ bɔhyɛ no a wɔde maa yɛn no ɛɛ mbrɛ du. MMDC sa ɛwɔ Kasoa ne Winneba wɔn nne na yɛkɔtieeɛ no. A former national organiser de ma NDC amanyɔkuo no yɛ Owura Yaw Boateng Gyan ɛna ɔde to dwa akyerɛ sɛ NDC mpanyinfoɔ yi a Yewura Johnson Asiedu Nketia di wɔn animuo no ɛneɛ wɔn yɛ adwuma mfomsoɔ biara nni ho nanso so ɛduru mmerɛ bi anaasɛ wɔn yɛ ayi mpanyinfoɔ adadafoɔ no a na wɔn wɔ nimdeɛ mapa sɛ wɔn bɛtumi de wɔn adwene wɔn nimdeɛ ne sɛbio nyansa kakra bi de aboa ma amanyɔkuo no atu mpɔn no, wɔn yɛ ayisafoɔ no nyinaa ayi pa mu. Wɔse wɔkae mmerɛ bi a atwa mu a na ɔyɛ National Organiser de ma NDC amanyɔkuo no. Wɔse wɔhwɛ boaboaeɛ ɛɛ wɔn a adadafoɔ no nyinaa wɔka wɔn nyinaa bom sɛ yɛforo kuro mu adeɛ gye obi biara adwenkyerɛ nti kɔbaa no saa no ɛmaa amanyɔkuo no tumi tuu mpɔn maa wɔn dii nkonim wɔ abatoɔ mu. Saa bi pɛpɛɛpɛ na nka na wɔhwɛ anim sɛ Yɛwura Johnson Asiedu Nketia ne ne executives wɔn bɛtumi ayɛ nanso so wei no deɛ no deɛ nsakrae kakra ɛyɛ aba mu. Ɔwura Yaw Boateng Gyan. Nti yɛka organiser adwuma no deɛ a, mawedare mu yie. Nanso berɛ a mebɛyɛɛ organiser no, na mewɔ organiser dadafoɔ binom a manto wɔn angu. Obi te sɛ Owura Kwesi Sarpong, na ɔyɛ former national organiser. Obiara nim sɛ ne office sɛ na mete hɔ ara ni. Obi nim sɛ yɛn former national chairman ɛyɛ Ofosu Ampofo. Ɔno na na ɛyɛ national organiser na me meyɛ ne deputy. Da biara me ne saa nnipa mmienu di nsawɔsoɔ na yɛn first national organiser ɔyɛ Rev. Kwaku Ankama waka baabi, ɔno nso me ne no. Ansa na baako bi nso aka baabi, Owura eh, Agyekum, ɔno nso na ɔyɛ former national org. Nti me me pɛn so no na mewɔ former national organisers ɛnan a na wɔn adi m'anim kan. Saa nnipa yi nyinaa me ne wɔn di nsawɔsoɔ, gye wɔn adwenkyerɛ, ne wɔn yɛ meeting bebree. Ɛno nti na me pɛn so tumi me winni election san retaini yɛ. Yɛfiri hɔ wieɛ no, no ara no ɛ, yɛyɛ program biara koraa no a obiara amfrɛ wo. Deɛ wobɛhu ara ne radio so ne TV so sɛ wobɛte sɛ NDC foɔ ayɛ program. Saa nyinaa yi a NPP foɔ yɛ wɔn program yi, ɛyɛ owura yi a ɔyɛ wɔn former chairman yi, Mark Mark Manu, wonhu no wɔ hɔ bi? Wonhu Lord Commey wɔ hɔ bi? Wonhu Sammy Awukunom wɔ hɔ bi? Na NDC yɛyɛ programs a, ne yɛ yɛn mu binom wohu yɛn wɔ hɔ. Nti sɛ woamfrɛ nipa no a, osi sɛn na waba? Na woyɛ w'adwene sɛ wofrɛ nipa no na ɔba na ɔba abɛsɛe no a, ɔbɛsɛe no sɛn? Obi a ɛyɛ asɛmsɛm mprɛ aduasa bi te sɛ me, meka ho bi ne yɛte party a madi party mu akotena bɛduru saa mmerɛ yi, esi sɛn na meba abɛsɛe party no? Bɛ ne nyinaa ne sɛ yɛayɛ ne sɛ oh, wo deɛ woayɛ w'adwuma awie na sɛ yɛato aba na woanwini biom a, Kɔbɔɔ baabi tena. Nti wo suahunu no nyinaa no na ade akɔtena baabi. Ɛno ho afotuo na mede ma wɔn sɛ, sɛ ɛyɛ national o, sɛ ɛyɛ regional o, sɛ ɛyɛ constituency o, sɛ ɛyɛ unit o, baabi biara a ɛwɔ biara no, obiara yɛ a wɔyɛ adwuma da biara no, yɛnkɔfa wɔn nyinaa na yɛnka mmom nyɛ yɛn ho na yɛnyɛ yɛntumi nwini yie because nkurɔfoɔ wei a ɛte yɛn so no, sɛbesɛbe mprɛ aduasa, sɛnea Bible ka no, ɔse honhom bi ba bɛtena wo so a, gye sɛ aguada ne mpaeɛ paa nti. Abusua no yɛtee ne nka yɛ kane National Organiser de ma NDC amanyɔkuo no, Owura Yaw Boateng Gyan ɛna ɔde afotuo ɛma NDC mpanyinfoɔ yi. Ɔman bi a atu mpɔn na ɛkɔ n'anim ɛyɛ toɔ na kyerɛ sɛ tax yɛ ɛna wɔgye na wɔtumi de bɔ ɔman no ho bra. Woba wɔman Ghana mu ɛduru baabi na yɛka toɔ ho asɛm a na ɔmanfoɔ pii no ara retwetwetwetwe wɔn ho. Nanso NPP amanyɔkuo no wɔabɔ yɛn firi taduku ɛneɛ tax yi wɔso wɔbɛgye na ɛneɛ yɛn akwan a ɛnyɛ gyina da wɔahwɛ na wɔayɛ sɛdeɛ Ghana amanfoɔ bɛtumi anya nsu papa anom na wɔafa ɛkwan papa soɔ. Ɛbɛma Ghana amanfoɔ so aho ahenha wɔn yie paa. Na ɛtoɔ bi a wɔde abebabeba no ɛna wokɔ mmarahyɛbadwafie aku ketewa no so wɔnte aseɛ. Ne nyinaa ne sɛ one district one factory no ɛno ɛna saa bere no Ɛyɛ aban no initiative no nti no, ankorakora bi a ɛyɛ wɔn dea no, ɛduru baabi a ɛtoɔ no, wɔn ntua bi. Ɛno mu na kuo ketewa no kyerɛ sɛ saa toɔ no nyinaa no, NPP amanyɔkuo no wɔahyɛ da na wɔayɛ wɔn adwene sɛ wɔnnye wɔn toɔ no. Ɛno mu na Onimuonyamfoɔ Honourable Yusif, ɔno yɛ ranking member ma Trade and Industry, Yusif Sulemana, wakasa kakra de afa ho. Funny thing is that whilst we are taxing the poor Ghanaian to raise this revenue, we are also at the same time granting tax waivers to friends and, uh, if you like, uh, family members. For instance, we have about 5.5 million, a billion tax exemptions, you know, waiting at the Ministry billion. of Billion, waiting at the Finance Committee for exemptions. We have also been reliably informed, and we are speaking because we have seen documents that suggest that they are bringing another 7 billion uh, tax waivers request to Parliament. Now, if you put the two together, you are talking about 12.5 billion uh, uh, Ghana cedi tax exemptions. Here you are wanting to grant 12.5 billion Ghana cedis to uh, your friends and your family members in the name of tax exemptions and the 1D, 1F. At the same time, you are imposing taxes to the tune of 11 billion. I mean, can you just suppose the two? You are taxing the common Ghanaian, the poor Ghanaian, to raise 11 billion for your development agenda for the 2024 uh, financial year. Honourable Yusif Suleiman a ne ne siiɛ pɛ na asoafoɔ a ɔno na ɛhwɛ yɛn mfidie dwuma soɔ, ɔno no ara na ɛsan yɛ mmarahyɛbadwani ma adehyeɛ wɔ Adanse Asokwa, Honourable KT Hammond nso kasa faa ho. Well, if he says uh, it doesn't make sense to him, I'm beginning to wonder whether his own mathematics, his own arithmetic um, uh, uh, makes any sense. I, I, I don't know the figures that he's talking about. I haven't looked at the figures. So, um, there is um, a, a, specific government policy to ensure that uh, local production is encouraged. Hence our 1D, 1F. Now embedded in the 1D, 1F uh, initiative program is the fact that uh, those companies which have uh, managed to raise some money from uh, whatever capital source that they have, and uh, they have decided that they have the confidence in the Ghanaian economy, and they have decided to invest in the economy, they are to be incentivized. And uh, one of the ways in which we intend to incentivize them is to grant them uh, exemptions. It is done everywhere. Soafoɔ a ɔno na ɛhwɛ dwadie ne mfididwuma soɔ, Onimuonyamfoɔ KT Hammond aberɛ korɔ no a ɔno na ɛyɛ mmarahyɛbadwani ma adehyeɛ wɔ Adanse Asokwa ne na yɛkɔtieeɛ no. Akuo bi a wɔnhyɛ aban ase na wɔfrɛ wɔn sɛ Amnesty International na de to mmarahyɛbadwafoɔ ne Ghana aban anim sɛ wɔnom srada Anti-gay bill no a akɔ akɔtɔ mmarahyɛbadwafie yɛtwe no srɛ ne abasaase yɛbɛgye atom yɛnnye ntom no adaworoma ka ɛbɛtumi anka wɔnom nyae. Wɔnom kyerɛ mu sɛ kɔba no saa no wɔatiatia nnipa a yɛfa ahodeɛ so paa sane sɛ nnɛ yi no obiara wɔ ne fa ahodeɛ, obiara wɔ ne right, deɛ ɛwɔ so ɔyɛ, deɛ ɛni kwan so ɔyɛ. Enti sɛ nnipa no wɔ so ɔde ne ho na sɛ bi mprɛdua sɛ ɔbɛdi ne to a, yɛnyaa no na ɔnwe ne to, na ne to sɛe a, ɛ ɛ ɛnna obiara aba mu. Ɛno na anam so ama wɔde akɔ akɔto mmarahyɛbadwafoɔ anim sɛ wɔnom srɛ Sɛ yɛbɛtiatia nnipa fawohodie so na nipa no wɔnde ne ho nyɛ deɛ wɔpɛ deɛ, ɛneɛ yɛnyaa nipa no na deɛ ɔpɛ no wɔno ankasa nyɛ no ho. Na yɛrebɔ mmɔden sɛ yɛn nsa bɛka Owura Francis Nyantakyi wɔ ahoma no so. Ɔyɛ titenani de ma Amnesty International Ghana na yɛne no akasa na yɛpo so ahoma no ayɛ o. Afei deɛ yɛanya no yɛnkɔ na yɛnkɔdi nkɔmmɔ mfa mfa ho. Ɔpanyin Francis, yɛmmoa ha o. Owura Francis afehyia pa o. Hello. Hello Francis, memo afehyia pa. Afehyia afehyia ba na Yehowa gu so hyira wo biara. Amen. Na megye di yɛ sɛ wo ho yɛ deɛ. Hello. Ah, wote me kasa no yie? Yɛwɔ Francis, wote me kasa no yie paa? Hello. Please, mente wo kasa no yie. Ah, ɛyɛ hɔ sɛ yɛbɛyɛ ne yie kakra de ama wo. Afe deɛ yɛ. Mr. Francis, afe deɛ yɛ. Hmm. Hello. Mɛmɛte wo kasa no ba menim sɛ afe deɛ atotɔ mu yie de ama wo a wote me deɛ no yie. Ah, sɛ sɛ wote ne wote ne yie. Mo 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 ɛne wede wada wo ma yɛn nso so ne sɛ yɛ na boa me wae. Ah, sɛ sɛ yɛn ho sɛ Amnesty International mo de akɔda aban ɛne mmarahyɛbadwafoɔ sɛ anti-gay bill no nka ɛbɛtumi a anka wɔn mo nyae koraa na yɛntwentwɛn so sane sɛ ɛtiatia nipa fa ahodie so. Ɛdeɛ nti na moka sɛ yie mowɔ nyinasoɔ bi? Me nua meda ase. Na wohwɛ 1992 amammara no a yɛde bɔ Ghana man no ho a, sɛ nnipa biara fa ahodie ne n'ahonim a ɔwɔ no, ɔwɔ sɛ ɔtena ase na ɔman no bɔ ho ban na yɛhwɛ so. Wohwɛ mmara yi a parliament de reba no a, ɛyi nnipakuo ketewaa bi a asi nkyɛn ɛna wɔhyehyɛ mmara a saa mmara no bi wɔ yɛ criminal code dada mu ne nneɛma nneɛma a Onua, nneɛma bi wɔ mmara na wɔhyehyɛ no mu to extent sɛ, one, sɛ obi suspect wo koraa sɛ woyɛ gay anaa lesbian a, ɛdan koraa yɛmma obi mmam. Sɛ ɔkɔ hae dan koraa na nipa no suspect wo a, wɔma wonya baabi nna. Two, nneɛma bebree wɔ hɔ a freedom of association, engagement, nneɛma bebree sɛ wotumi yɛ as nipa on suspicion, but Ghana mmara koraa kyerɛ sɛ yɛ presume obiara sɛ ɔyɛ innocent until sɛ mmara bɛka kyerɛ sɛ wɔdi fɔ wɔ adeɛ mu. Ma menka asɛm nkyerɛ wo, indecent dressing wɔ Ghana criminals code mu sɛ obi a ɔbɛ dress indecently biara no mmara no nim but saa mmara wei wɔn hyɛ wɔbɛka dɛ no ato baabi de abɛhyɛ mu sɛ. Woyɛ gay a, yɛtreat wo as a separate individual. Wode Deɛ ɛha adwene paa ne sɛ, mmara no a yɛreka a yɛka ho asɛm no, generally, mpanyinfoɔ a wɔka fie dodoɔ no ara nni access to saa mmara wei, enti deɛ yɛbɛka no abɔnten a yɛbɛte no, ɛna yɛdi akyire. Mepa kyɛw, wote aseɛ? Ɔpanyin Ɛma metie wo ɛha paa. adwene. Hello? Me wura mete wo nka o. Ɛha adwene paa nti no, ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛtena ase na yɛhwɛ mmara no mu. Wobɛhu sɛ mmara no a ɛwɔ mu no, ɛyi saa nkurɔfo wei nko ara tena ase. Sɛ wo suspect me sɛ meyɛ gay, ne sɛ me mehyia mmarima mmienu mmiɛnsa na me ne wɔn te baabi koraa ne yɛyɛ ayi, na sɛ obi kɔgyina abɔnten sɛ wɔn yɛ gay na ahyia a, ɛyɛ problem. Okay. Sɛ wo suspect me sɛ meyɛ gay a, ɛnnɛ adwuma koraa ɛbɛyɛ den. Wo suspect sɛ meyɛ gay a, even access to hospital facilities koraa no, Ɛyɛ problem because there's serious discrimination. Ɛno na yɛka sɛ saa nneɛma no a yɛhyehyɛ no ɛmmoa ɔman no, ɛmmoa nnipa a ɛte mu. Ɛbɛduru mmerɛ bi sɛ wo ne wo nua barima kɔ akɔha dan da mu, sɛ mmarima mmienu kɔda dan mu koraa anaa mmaa mmienu kɔtena dan mu koraa no a, sɛ obi mpɛ wo pɛ w'asɛm a, ɔbɛtumi de asɛm ahyɛ wo sɛ moyɛ gay anaasɛ moyɛ lesbians. Ɛduru saa a, Wonnya defense because wobɛbue w'ano sɛ wobɛ defend wo ho koraa no na nnipa atu agu wo so anaasɛ deɛ ɛbɛ sɛ ɛyɛ wo no na anyɛ ayɛ wo awie. Ɛna yɛka sɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛ democracy wɔ mu saa nneɛma wei nni kwan sɛ yɛsosɔ so koraa wɔ Ghana ha sei. Okay. Uh, na wei no monhu no sɛ ebia uh, portion baabi na nka yɛsesa nneɛma wɔ hɔnom a nka ɛbɛboa na mmom sɛ yɛyi afiri hɔ koraa no deɛ sɛ fa baabi nso no asɛ ɛbɛma mmabunu no tirim ayɛ wɔn dew anaa? Bɛma Yɛte kyekyee wo yɛ bɛɛ wiase bɛte hɔ nnɛ, yɛn kurom, yɛn mantam mu, Asanteman, baabi a ɛbɛkɔ biara, ɛso besia bi wɔ hɔ. Ɛnyɛ mmaa wei na ɛbɛyi Kojo Dum besia afiri hɔ. Ɛnti ɛwɔ sɛ yɛhunu sɛ, ɛwɔ sɛ yɛbɔ obiara ho sɛ yɛawo me aba wiase na by default of my make up, na attraction sɛ me ne bɛɛma anaa ɔbaa na ɛhyia na ɛyɛ yie. Na ɛno no society ka sɛ ɛno nti yɛnku wo anaasɛ yɛmfa wo nkɔto mu anaa yɛnkɔ sɛe wo a, it's very unfortunate. Sɛ yɛwɔ kwan a yɛfa so tete nnipa, obiara nni hɔ a yɛwoo no ɛte sɛ wo a wote akonnwa mu a woyɛ me interview nnɛ yi, obiara nni hɔ a ɔkyerɛ wo sɛ kɔfa ɔbaa no ne ne nna anaa kɔkyenkyen akɔfa wei ne ne nna. Ɛyɛ biological make up, ɛyɛ w'attraction, ɛduru baabi no, woawɔ atenka sɛ wo ne ɔbaa hyia a ɛbɛboa wo. Mepakyɛ wo te aseɛ? Mete aseɛ paa. Sesei no yɛkyekyere nnipa ɛsɛ kyenkyen ara sei sɛ wo dressing koraa wo bɛ dress no obi tumi hwɛ wo dressing ka sɛ yɛ indecent sɛ wo yɛ gay anaa wo bɛyɛ lesbian nti no me ma wo dan ma wo nna mu wo kɔ nnipa mu a ne yɛyi wo apa mu and ɛha adwene yɛka ne sei no Yɛhu no bebrebe ne aka no kamakamakama. Sɛ mmara wei paase ne ewie na sɛ wote obi dan mu na wɔpɛ wo atu wo koraa no wɔtumi ka kyerɛ wo sɛ ɔsuspɛte wo sɛ woyɛ gay enti wɔtu wo. Because ɛde ahyɛ mmara no mu sɛ obi suspɛte wo sɛ saa adeɛ no na wote wo fie a saa nipa no yɛbɛtumi akye no. Nti ɛha adwene wo sɛ yɛhwɛ mmara no mmaako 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 na yɛdi hyɛ ase na yɛde 1992 constitution ne criminal code ɛwɔ hɔ sisi a menhu deɛ nti a ɛwɔ sɛ yɛsan set up another mmara a ɛbɛma ahokyerɛ ne nneɛma a ɛho hia abɛtɔ yɛn so wɔ Ghana ha se. Ɛnam ne sɛ national deɛ nnipa fa ahudeɛ na ɛbɔ ho ban ɛna ɛka ho asɛm. Na sɛ ade bɔne wɔ mmara mu a, ɛyɛ advocacy anaasɛ campaign na yɛn nyinaa yɛyɛ na ɔman no te ase a ne yɛasesa no. Wokɔhyɛ mmara sɛ saa mmara wei ɛpaase a, na sɛ biribi wɔ mu na ɛnyɛ koraa a, nnipa ntumi nka ho asɛm. Adɛn nti na wɔsɛ yɛhyɛ mmara a ɛhyehyɛ yɛn kɔn saa? na yɛn nyinaa yɛgye tom sɛ yɛyɛ odwom, yɛ odwom, ne yɛagye atom. Yɛbɛgye atom abɛduru baabi no, afei na abɛhyɛ yɛn kɔn na yɛyɛ ho hwee a, ɛnyɛ yie. Enti I believe sɛ as journalists, you also have a bigger stake. You should access those documents na monkan na yɛn nyinaa yɛnte aseɛ. Na sɛ yɛ raise issues a, nteaseɛ ayɛ adwuma. It appears sɛ dodoɔ no ara yɛde yɛte wɔ abɔnten no na yɛ throw out. Nti mesrɛ mo a momma yɛn nyinaa yɛnka mmom na mmara wei sɛ yɛn suspend na yɛn discuss no more because yɛanhwɛ yie a yɛbɛhyɛ mmara a ɛde yɛn nyinaa ɛbɛkɔ ɔhaw mu. Ɛbɛduru hɔ no ne sesa no abɛyɛ problem ama yɛn nyinaa. Mm. Owura Francis meyɛ no wase ɛberɛ pa mu no asɛm wei ɛbɛsa aba wo nkyɛn bio mu ahe. Abusua nea ne no kasa yɛ yɛ Owura Francis Nyantakyi wɔyɛ Chairman de ma Amnesty International Ghana ɛna yɛtee sɛ wɔreka sɛ ɛɛ Anti-Gay Bill no a akɔkɔtɔ mmarahyɛbadwafie turo mu ntu so ɔbaa ne ɔbaa bɛda, barima ne barima bɛda. Ɛɛ obi wɔ hɔnom a wɔse me deɛ mɛyɛ akokɔ. na me yɔnko nipa wafa me. Obi nso mɛdane apɔnkye na wode adeɛ ato me kɔn mu, wonam a na woretwe me no. Saa mmara no, wɔse sɛ nka ɛbɛtumi a, anka yɛntwentwɛn so anaasɛ mpo yɛnyi mfiri mmarahyɛbadwafie. Yɛtoa kaseɛ no so wɔ Atɔeɛ mantam mu, Shama mansin na yɛaduro yi. Na ɛma adwadifoɔ a ɛwɔ Aboadzi market wɔkyerɛ mu a, ɛtoɔ ne tekiti a wɔtwa de ma wɔn no wɔntua biem. Ne nyinaa ne sɛ, edwa yi a wɔte mu, nsuo tɔ a ɛgu wɔn so, awia bɔ a ɛhye wɔn. Ɛno nti wɔnni mfasodeɛ bi a wɔnya firi dwam hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛtoɔ a Assembly no gyegye wɔn no na wɔdi no wɔn anom no, ɛho bɛhia sɛ wɔbɛtua. Na wɔkyerɛ mu kyerɛ sɛ, sɛ mpanimfoɔ anhwɛ na wɔn amma mu a, ɛnneɛ wɔanhwɛ yie wɔbɛyɛ yɛkyerɛ. Na wohwɛ faako a wɔgya wɔn nan ne faako a wɔdwonsɔ koraa no a, ebi nni dwom hɔ. Ɛno nti mpanimfoɔ mmra wɔn nsraban mu. Sɛ anyɛ saa paa na wɔanyɛ dwa yie na akadeɛ bi a ɛbɛboa wɔn ama dwadie no akɔ so wɔanyɛ a, ɛɛ, dwa no koraa wɔnhwɛ yie koraa no nneɛma no wɔbɛgya ato ama ɛkɔm ade amanfoɔ. Ɛmma adwadifoɔ yi, wɔretoa wɔn nsɛm so akyerɛ Nana Fenn, yɛn nsɛmtwerɛni no, sei na ɔdaa wɔn nsɛm adi. Egua mu afiare blow wɔn ho besia ba megyina ano kala ma ɛte m'asowa ayɛ tumm dei ɔba no dɛn sesɛ yɛawe ataa do yɛakɔ asamble man no do aka akyerɛ no dɛ sɛ wɔanhwɛ ma DC wɔammɔ pata amfa amma hɛn a egua yi yenntua thousand mpo ndɛ yetua thousand mpo kyena egua sɛ ma wɔpɛ no wɔyɛ no ayɛ dɛ a ayɛ nso yɛnye wo besi ntsi egua yɛsen dɛ yɛpɛ pata o. Yɛpɛ pata egua yi. Owu wɔ egua mu ara dɛ sɛ ber yɛ tse ewia mu yi, yɛyɛ pata yɛntsena ase. Egua tɔ binom wɔ hɔ yɛ ahɔho wia wɔbɔkɔ. Eyɛ nye ne yɛtɔn ade wɔ ha dɛ yɛbɛn yɛtsena ewia yi mu. Pata yi ogu hɔ binom agyegye wɔde hɔn nam gu mu wɔtsena fie. Ebi agye ebiasa anan ɔnntɔn ade. Yɛn so yɛ ber yɛtɔn ade yɛyɛ beebi yɛnntɔn ade. Esi gua mu adze yɛtɔn yi tikiti na wɔagye ewia si hɛn do. Nsu si hɛn do, yɛayɛ bobɔɔbo dɛ hɛn enyima nyina annyɛ akɔnɔ. Nso ber biara wɔgye hɛn tekitsi gua mu. Ntsi aban ɔmbɔ mbɔdzen ara na wɔmboa hɛn. Wɔmboa hɛn, sɛ wɔammboa hɛn dze a, hɛn so tekitsi no yenntwa no yenntwa bio. Seseiara ayɛ dzen. Ewia no ewia kakraka si hɛn do. Ɛma adwadifo a wokɔ Sama Aboadzia Wɔn ani abere sɛ korɔdɔm na wɔte awia mu te nsuo mu retɔn nneɛma no. Wɔse mpanimfoɔ mmra wɔn nsrabam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔyɛ dwa no kama deɛ a ɛbɛboa wɔn dwadie no yie pa ara. Abusua 21st Clinic yɛ kamfo de ama wo na yɛka ho asɛm a yɛse yɛ branches no dɔɔso mmaako mmaako dunum ne akyire yi Kumase Yɛwɔ Ɔhwɛ Overseas Junction, ɛwɔ Boase, yɛwɔ Council Quarters, Court Junction, Nkran Dome Market, Sunyani, Nkoranza, Techiman wobɛhu yɛn. Na sciatica yadeɛ no deɛ ɛyɛ abene mu papaapa firi wo to ase ntini no ɛtwe wo ade aba wo nan mmerɛmuo no yɛse fa bɛda ɛnyɛ no nko yadeɛ nkaeɛ nyina da yɛhwɛ ɛfiri wo tiri so kɔpem wo mmɔwerɛ ano ne nyina da wode ba a yɛbɛdi ho dwuma paa 0540 311 311 0540 311 311 Three Herbal Center yɛde Three Cocoa Capsules ɛyɛ kooko ma sete aduro sisi yadeɛ no rebɛkɔ kooko bɛfiri hɔ ama ayamtim ɛno nso afiri hɔ paa wo yam no ɛbɛda hɔ kama ama ho atɔ wo Konak Herbal Adane Herbal Mixture Herbal Epidank 0546 107 107 0546 107 107. Mizo Mizo drink yɛnkɔ na yɛnkɔpɛ bi ntɔ ne yɛnonom. Yɛwɔ Miss Fruity ne Miss Flavour no na ano ɔden paa. Na 5G Mixer no nso ɛreboa ama w'ahoɔden akɔ nkae. Seesei kura mmarima no redi adanseɛ sɛ 5G Mixer no, akatim akapea agorɔ no, ɛboa wɔn paa. Na Buronya yi, ahɔhoɔ bɛba wo nkyɛn, yɛmpɛ Miso ne 5G Mixer no ngu fridge mu ma ahɔhoɔ mmɛnom. Manager Daniel wɔ 21st Clinic, Ahwea Overseas, yɛkɔ a yɛbɛnya bi atɔ. Saa ara na Bikan Supermarket, Abawa Sister Sɛwa, Anomangye, Post Office, yɛnkɔpɛ bi ntɔ. Mama Esther wɔ Atcom Royal Ventures, Baptist University, Abuakwa, yɛkɔ a yɛbɛnya bi atɔ paa. Na Sachi Enterprise wɔ Asafo Abinkyi, Ɔne VIP car park no didi nhwɛanimu. Yɛmfrɛ Nasakyi wɔ ahomatorofo yi so, 0246 270 221. Yɛkɔ Nasakyi a yɛbɛnya bi atɔ. Kwaku Orchard Company Limited wɔ Apuei Mantam mu Kofoɔdua. Yɛnkɔ yi, yɛbɛnya bi atɔ. KF Kiju Enterprise, Ɔpamango Abronsam hɔ, ɛɛ Nrom Hotel, wo wuram na ade akɔ Suame, New Suame no. Aborosan no a yɛmpentii ho no, wo wuram no, wo nsa nifa so, saa aborosan no aseɛ hɔ ara, Ɛhɔ na KF Kinju Enterprise wɔ. Yɛnkɔpɛ Mizu ne 5G Miza no bi ntɔ. Ɛbɛboa yɛn yie paa. Sompa akyɛdeɛ na wɔdɔfoɔ aduru wo so biem oo, aduru hɔ biem. Afra sɛɛ, wɔn a wɔde bi baeɛ no redi adanseɛ, wote hɔ, woyɛ dɛn? Fa bi bra na Nyankopɔn mmra wo nsraban mu. Ɔpono bi a emu atoto biara no, ɛbɛtumi abuebue ama wo wɔ aberɛ a wobɛkyɛ adeɛ na mmaa akunafoɔ akata wɔn adagya so wɔ aberɛ a ade ntoma reba. Ɛɛ, nkwadaa nnyanka bɛtumi adi mo yi bi. Saa ade yi no nso adidi agu wɔn afuru so asere no, ɛbɛboa paa. Ɛno nti na Sompa Akyɛdeɛ no, yɛn ani abere a yɛbom saa no. Terawa Media Company na ɛde Sompa Akyɛdeɛ aba. Fa adeɛ bɛka ho ɛ na yɛmfa nkɔkyɛ mmaa akunafoɔ ne nkwadaa nnyanka. Sɛ ɛyɛ sika fam deɛ a, momo line no yɛ 0598 55 9802, 0598 55 9802. Edin a ɛbɛba yɛ Tarawa Media anaasɛ Blessed Foster. Ɔdɔfoɔ fa wo deɛ bra na yɛmfa nkɔyɛ saa afoɔ yi mmoa. Ama me ne wansɛ yadeɛ nipa bɛnya wo so a na ɛyɛ yade koro yi ara. Tabitha Clinic wɔ Sofo Line Alignment yadeɛ bɛn na ade kɔ a wontumi nsa mfa ma wɔ? Yɛkɔ a wɔbɛboa yɛn akɔ ne yɛn nsa nyinaa so na wɔatua yadeɛ ase na wɔde ama yɛn. 0260 19 6219 0260 196219 Yɛnkɔ Tabitha hɔ na yɛnkɔ yɛnkɔ kɔmputa so adwadie mmra, yɛba a deɛ aka yɛde bɛtoa mo so. Na ɛwɔ wo to ase no, ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase ka wo sɛ dwee wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonone, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, Diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabia wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa Akyɛdeɛ, Yaba oo yaba, Sompa Akyɛdeɛ, 2023 Bible sɛ, Nyamesom papa ne sɛ obi nkɔ ho nyanka ne awisia mmɔbɔ. Ɛno nti na Sompa 93.1 Kumasi, Sompa 90.7 Nkoransa, Sompa 98.9 Sunyani yɛaka abɔ mu sɛ Buronya yi yɛbɛma awisia ne akunafoɔ adidi. Na yɛn nko ara yɛntumi, agye sɛ wobɛboa yɛn. Enti sɛ ɛyɛ sika a, fa to ahomatorofoɔ yi so, 0598 55 98 02. Meti mu bio, 0598 55 98 02. Edin a ɛwɔ so yɛ Taa One Media. Berɛ na bosome ne da ɛtɔ so 21 na yɛbɛbɔ dwa tra daa, na deɛ mode dom yɛn no, yɛde ama akunafoɔ. Nkurɔfoɔ, adeɛ a moyɛeɛ no, Onyankopɔn susu mo so aba so, ɛfiri sɛ deɛ moyɛeɛ no, kyerɛ sɛ ebi nsii da, sɛ mobɛfa afeefee akunafoɔ, nnyanka, mmɔborɔhunufoɔ, wɔn a wɔnni bie. Twerɛ no koraa se, Wɔn a wɔnni bie no, deɛ ɛbɛyɛ biribi sɛ wɔn no, wɔbɛfa wɔn ayɛ. Nanso mo deɛ, mode asɛm ama no aboro so. Awurade ɔnhyira mo. Bible se, Deɛ ɔhu akunafoɔ mmɔbɔ no, Awurade ɔbɛhyira no. Sɛ mohu akunafoɔ mmɔbɔ. Awurade nhyira mo ano nhyira mo ano ɔnyɛ mo kɛseɛ ɛkɔpem sɛ ɔbɛyɛ mo kɛseɛ paa. Amen. Na ɛyɛ sika na ɛyɛ ntoma nso a, wobɛtumi de aba. Afei nso, sɛ ɛyɛ nneɛma bi a ɛnsɛeɛ te sɛ ɛmo ne anwa nso a, yɛbɛgye. Mo a moyɛɛ bi afe a ɛtwaa mu no, ɛmu adansedie deɛ, mo ara monim. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Abusuafoɔ, yɛmfa yɛn ho nhyɛ mu na Proposi Prempeh Obu Adupɔnkɔn mu, yɛn Nyankopɔn, ɔbɛyɛ wo yie. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Akunafoɔ ne Anyanka no nso, wɔbɛdidi. 5G ɛma akatua pa. Yɛma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa akwaaba ɛba awia prɛmtoberɛ kaseɛ yi mu. Yɛntoa kaseɛ yi so na yɛmfa mma mo. Yɛrekɔ atɔeɛ mantam mu na adehyeɛ a ɛwɔ Aboadzi, w'ani abere, adɛn ntia? Aban bɛkɔ, aban bɛba. Aban biara yɛ n'afa mu deɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghana amanfoɔ ho bɛheha wɔn. Ɛnneɛ aban biara nni hɔ a wɔbɛgyina sumpie ne apa soɔ akɔ aka sɛ ɔman yi wɔba abɛmɔnkyemɔnkye no. Dabi, obiara ba a wɔba aba abɛyɛ no yie. Nanso so no wobɛhwɛ sɛ NDC amanyɔkuo anaa NPP amanyɔkuo a ɛɛ foundation anaa fapem bi a wɔatoɔ no ɛɛ sɛ NPP foɔ na ɛbɛba a wɔmma mmɛtoa so anaa NDC foɔ a na wɔagya no hɔ. Ne nyinaa yɛ causing financial loss to the state no bi a ɔman sika yi ara na wɔresɛe no. Ɛno mu na adehyeɛ wɔ aboasi sɛ ɛɛ dwumadie bi a wɔdi no hɔ na ɛyɛ community centre a NDC aban dadaa no fiti aseɛ na ɛsɛ ka NPP amanyɔkuo no de bɛkɔ awieɛ pa na wɔte so mfasoɔ no wɔagyae ama no aka wuram. Ɛno nti wohwɛ Ghana ha no a wodwene wɔn ho a wonte aseɛ NPP ne NDC no aban sika a ɛde atɔ sumanti no dwumadie bi wɔ hɔ a ɛsɛ wɔtumi de kɔ awieɛ no na ɔmanfoɔ te so mfasoɔ no na wɔagyae ama no aka wuram. Ɛno mu na adehyeɛ wɔ aboadzi se asɛm wei deɛ nsene wɔn tirim. Ɛno nti no mpaninfoɔ mmra wɔn nsraban mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ nnoɔma bɛkɔ nkae de ama wɔn. Saa nsɛm wei nyina da yɛn nsɛmtwerɛni Nana Fenn na ɛboa ano de brɛ yɛn. Sesei sɛ ɔyɛ na program bi kɔ do wɔ ha a, yɛtsena sum ehu tɔ a na wɔafa canopy nsi no akɔ. Ntsi sɛ wotum na wɔyɛ community centre a, mbowa no bɔboa hɛn dɛ ɔyɛ yɛwɔ rooms almost 12 a ɔwɔ ha dei a ahɔho ba a wobotum na woetum akɔda hɔ. Ebɛkɔ akɔda hotel a ebɛgye bɛyɛ 200, 300. Community centre botum asɛɛ 50 Ghana anaa at least 60 Ghana na dɛm sika no etum aboa community. Anaadɛ obi ba a na ɔbɛyɛ n'ade wɔ community centre a, yebotum agye no biribi kakra a obotum aboa community no. Ntsi mfaso a community centre botum ɔdze abrɛ hɛn ni. Aber yi na mbɔbɔ na wɔmfe afor nkyɛ hɛn na wɔmbɛyɛ community centre ama hɛn. Na saa yɛ ama yi a, dɛ aban bɛda no ase dodo. Hɛn mbowa kɛse nyina, hɛn ahoɔdzen nyina gye komiti santsen do. Hɛn beebi a yɛkɔ, ha na yɛwɔ, ha na yefi. Wɔwɔ ha, wɔyɛ biribiara wɔ ha. Nsu runntum nnkɛka nkyerɛ me, nnkɛgye beebi nka mfi Takoradi, nnkɛgye beebi nka mfi Sekeni. Mɔbɔ a mɔkɔ dze na mowɔ Aboesi. Na sɛ Aboesi na esa no hyɛn dɛ nka Atahyi. Na sɛ wɔbor wɔ komiti santsen wɔ ha tse dɛm, anaadɛ sɛ wɔyɛ biribi nso atɛn beebi a nnyɛ a, anaadɛ sɛ ewimu yɛ tɔn adze a, nna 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 bɛda ayɛ adze bi no so dɛ, ntsi ayɛsera aba dɛ aban ho na wɔba. Adehyeɛ a ɛwɔ Aboadzi, Ahanta mansini mu, Atɔeɛ mantam mu ne na yɛkɔtieeɛ no. A Good Governance Advocacy Group Ghana de akɔ akɔto mmarahyɛbadwafie anim yɛ a Kyeamehene yɛ ɔman Ghana mmarahyɛbadwafie Right Honourable Alban Sumana Bagbin wɔnom de to n'anim akyerɛ sɛ wɔnom srada a IGP leak tape bi apue nansa mu nam so ma wɔn paw ho abadwakuo sɛ wɔnyɛ mo nhwehwɛmu no wɔn srada baabi a nhwehwɛmu no akɔ akɔsi biada a wɔmfa nto dwa na yɛntie bi. Executive Director de ma kuo no, Owura Listowel Nana Poku, wɔ ne so mpakaseɛ kasae. Wiase wɔ police headquarters ɛko. Nsɛm no bi ɛhu papaapa. Nsɛm no nyinaa ɛnyɛ ne nyinaa na mɛtumi aka. Nti Mister Speaker, y'asɛm nyinaa yɛ baako. Wokata dampare to no na wo nso wotow da hɔ. Nti yɛsrɛ wo, baabi biara a krataa no a committee no yɛeɛ no akɔduru no, ma Ghanafoɔ nyinaa nsa nka krataa no na nsɛntwerɛfoɔ ne wɔn a ɔman no ho nsɛm hia wɔn titiriw no, yɛnnosodoso krataa no mu na yɛnhu deɛ ɛwɔ mu. Na megye di sɛ ɛno pɛ ne adeɛ a ɛbɛma abusua a wɔn nsonosini ateteɛ a yɛakunkum wɔn mma wɔ Teanofoɔ a yɛkɔkyee wɔn dada, Joe ne ne nua, maame baako ne mma mmienu. Owura Liz Towell na yɛte ne nka no, wɔyɛ Executive Director de ma Good Governance Advocacy Group Ghana. Ɛnka ne soafoɔ a ɔno na na ɛhwɛ ahoɔdenneɛ soɔ, Dɔkta Kwamena Donkor, wɔde aba aba abɛto dwa sɛ ECG amanyɔkuo no sɛ yɛampa sɛ wakɔtɔ motor bikeɛ bɛ ahanu de ama yi polisifoɔ a ɛneɛ ɛntwa yie koraa. Ne nyinaa ɛne sɛ ECG mo mu mo de ka mo sika asɛm nyinaa atɔ ape ama nnoɔma ntumi nkɔ nkan mfa ma mo. Ɛsi dɛn na mokɔdwene obi ho? Sɛ ɛkɔbaa sɛ ɛyɛ Ghana Port Harbour Authority na mpo wɔyɛ saa donation yi paa deɛ a, ɛneɛ ɔno deɛ kɛ mfaso puduo na wɔteɛ. Na ECG deɛ ɛnse ne tirim. Dɔkta Kwamena Donkor ano di sɛm. An organization that is literally broke. For an organization that cannot pay its key customers, for an organization that is incurring billions of dollars of losses, what is their business donating 200 motorbikes to Ghana Police Service? It is the responsibility of the Ghanaian state to, um, to arm or to provide the needed logistics for police service. If any of our, the profitable state organizations like APOHA or some other organization had done the donation, then we could consider it good corporate social responsibility, but not for a broke organization. Remember, two weeks ago, about two weeks ago, Solomon Asogli threatened shutting down their plan of taking 560 megawatts off our national grid. And it will, will definitely sent it into load shedding because of indebtedness. ECG is only able to pay them 24% of their bill. So what business has ECG in procuring 200 motorbikes for police when you can't even pay your supply? Be proper or break even, and then when you are doing, nobody uh, will question it. In any case, you are not in the extractive industry. If you were in the extractive industry, you were making losses. You argue that, oh, you need a social license to operate, and so you should invest in this uh, part of your social life. But no, is that their responsibility? Their constitution filed with the uh, registry of companies. Will, will that include? That is not their responsibility. Their responsibility is to be a viable commercial undertaking. They are incurring losses year after year to the extent that their loss for 2021 2022 runs into billions, not millions, billions of, and so they can't pay their customers. The Minister for Finance had to intervene only last week. So, do we have the proper commercial focus? Are we running a commercial organization? Ɛnkane soafoɔ a ɔno na na hwɛ yɛn ahoɔdenneɛ soɔ, Dɔkta Kwamena Donkor ne na yɛkɔtieeɛ no. Nkwanta Cell te sɛ yɛkasa yi ahensɛm ma asotwe asɔre ama wɔde ka dantam mmara, curfew, bi ato wɔnom so. Ɛnam so ama yɛn nuanom a sɛdeɛ wɔnom ani nhunu adeɛ wɔ Nkwanta South kuropɔn no mu de ato dwa ɛkyerɛ sɛ wɔnom srɛ ada mpanyinfoɔ mmɛyɛ wɔnom mmoa ɛsiane sɛ nnɛ yi wokɔ wɔnom a wɔn rebrɛ paa. Wɔse ankane no na pii no ara mekyerɛ wɔnom nkorɔfoɔ no pue bɛtena mmɔnten so ka Nyame asɛm ma afoforɔ binom kyɛ wɔnom sika. Mmaa no nso koraa mpo no kɔ kɔ afiefie mu ma binom koraa dom wɔnom. Nanso nnɛ a ɛdeda ntɛm mmra baeɛ yi, saa nnoɔma no nyinaa abɔ wɔn mu a ama sanitary pad tɔ nso so koraa mpo no akɔ akɔyɛ asɛm kɛseɛ paa. Owura Michael Okumanu, wɔno na wɔdii ekuo yi anim yi a wɔne Sompa Kaseɛ bɔɔ nkɔmmɔ a wɔkyerɛkyerɛ mu nsɛm pii a wɔnom fa mu. Asɔfo a yɛwɔ Nkwanta South Oti Region na yɛrekasa yi, na yɛrebrɛ, yɛhyɛ da rebrɛ paa, yɛka sɛ sɛ obi rebrɛ a, na menhu brɛ bi a obi brɛ a ɛsen yɛdeɛ wei. Ɛne sɛ ɛfiri sɛ curfew anaasɛ ɔhyɛ nna wei ɛbɛdaa yɛn so yi, Yɛnnidi, yɛnnom, yɛnkɔ mma, hwee. Yɛn ho kyere yɛn. Me a me ne wo kasa yi sei, meka nyamesɛm wɔ Nkwanta kurom na amanfoɔ bɔ afɔreɛ ma me bi di. Ebinom nso srɛsrɛ adeɛ ne nnwuma nketenkete a obiara yɛ. Na seesei a wɔn a wɔresrɛ o, nyamesɛm no a yɛreka yi, nipa no, ɔno ara n'aso ayɛ hye, ɔno ara wannya bi na wakɔ akɔma obi. Enti ama nneɛma mu anaasɛ asetena ayɛ den ama yɛn. Ne titiriw ne n'awerɛhowsɛm a ɛwɔ mu paa ne sɛ yɛn mma no a wɔwɔ mu anaasɛ mma no a wɔwɔ yɛn mu no, sɛbi o, sɛbi mo anim a, sɛ bosom no so na wɔbu wɔn nsa a, sɛbi o, nnipa no a wɔnhu adeɛ no, w'ankasa fa toto ho na hwɛ, mo a mohu no, ɛdaa mo sɛn? Na ɔno a wɔnhu na sɛbi wasan abu ne nsa aka ho. Ne saa nti, Mo a mowɔ wiase afanaa nyinaa, baabiara a obi biara te nka Buronya yi reba yi, mo na moka ma yɛate o. Yɛn yɛntee sɛ Buronya bi reba. Wobisa me sɛ nnɛ yɛ da bɛn koraa a, mennim. Nti yɛsrɛ mo, yɛsrɛ mo, ne die mo ansa da nsa yam kotodwe agu fam, mommoa yɛn. Abusua wei Owura Michael Okumenu no no wɔyɛ President de ma yɛn nuanom Asabio wɔnom ani nhunu adeɛ wɔ Nkwanta South. Cloud internet no yɛkamfo de ama Wi-Fi woto nsa frɛ ba abɛ install bi de ama wo, CCTV cameras yi bi ne adeade, digital security locks to nsa frɛ nneɛma yɛ ho adwuma fa ma wo. Yɛwɔ Top High yɛne Love FM di nhwɛanimu 0202 699 110 0202 699 110. Sɛ fibroid na ɛda wo yam, stomach ulcer, hernia, ɛtwerɛ yadeɛ, kooko, Menstrual disorder ne ade na ɛha wo a, ɛyɛ Doctor Abe nkyɛn. Ɔwɔ town so Apatrapa new site, ɔbɛn Apatrapa junction no. Ɔsɛ ɔyadeɛ biara wode ba a ɔbɛhwɛ, sickle cell yadeɛ, ɔbɔ ne sɛ due. 0243 345 392, 0243 345 392, Sowas Herbal Clinic, Stroke yadeɛ koraa deɛ wɔtu aseɛ, fibroid anaa wo liver ne ho atekyema, premature ejaculation, low sperm count, mmarima no wɔ emu nko a hypertension, diabetes, waist pain ne nyinaa wɔhwɛ. Wɔhwɛm School Junction ɛna Barekɛse, 0243 282 629, 0243 282 629. Abusua, yɛgyina wei so. Yɛde nsɛm no nyinaa resi Kukuo Veronica Jando Akosua Somoya Grace ne news team no yɛda mo ase. Akosua Agyewa Akɔdeɛ Boateng ne me din me ne. Ɔsɛeyaw Aboagye Oforisuo. Yɛsɔre so akɔ so mpa nkɔmmɔ ɛyɛ Bola Bola ɛɛtoa so.